Maybe a tati, denture. And then ye babe bonko more after denture my home. The sans wintine Mensaka, lawyer Emmanuel Kujunana, or a special legal assistant to denture hima, Nanama Yusha Sarah Toso Yansa. Lawyer Kwaba, yeah, me dear. Yo, and probably a can denture for anyone. Yo, me does see. Ansa na metre denkyira no ma membo denkyira bodin enu mu ne yebeti denkyira ase adewu denkyira pentemprem o menes no yekoto aye frɛ menes no ye sɔre aye frɛ menes no obi ntutu mrika nkɔ hwɛ denkyira menes no dae a ye nyane kron yo ye ka denkyira sɛne abodin na mebɔ no denkyira wɔn din ankasa yɛ adewufoɔ no na ɔmde free abakwasan kyerɛ sɛ ebra na Egypt Nile no mu na river ɛhɔ beebi na denkyirafoɔ no fia ɔmo sane ya ba anafoɔ ha ɔmo ba Gold Coast anafoɔ na ɔmo hene a odi ne wɔn anim yɛ Ayekra Adeboy na ebra denkyirafoɔ fi Egypt hɔ ne ba nyinaa no yɛ frɛ ɔmo adewufoɔ nti ɔmo sane ya na ɔmo bɛtena beebi wɔ bono memu a efrɛ ho nkyira nti ebra on betena nkyira no na denkyafo no dane nkyirafo no eche sɛ ɔmo na ɔmenya bebi ama wɔn a ɔmo te nti me dane nkyirafo no ɛna afensu no na ɔmo bibia dane te sɛ nkyira ɔmo didie mu na ɔmo bibia no neche sɛ nkyirafo de ɔmo yɛ no na ɔmo nso yɛ nti na ɔmo dane nkyirafo nti ne efrɛ ɔmo adewufo a ɔmo dane nkyirafo nti adane nkyira na beye denkyira. Oh, okay. Nti adewufo madane nkyira ani na beye denkyira. Okay. Tena say edian kasa omdi free asoro ho Egypt ho no ba na adewu. Na mum omo be ne nkyirafo ne tena ye na omsu ne one ye ebese science ne ye from won denkyira. Nti adewufo adane nkyira na beye denkyira. Na ayeso ana ye tate se agonafo nyina ye denkyirafo na no so Yo, me da se. Ebra denkyirafoɔ no ɔmo hyɛ ase no. Nana pa edi agonafoɔ nyina ba ne friend Bomase no ɔwɔ miɛnsa no, me odi kan no, the friend Agubeni no ɔno ɔkyekyere denkyira. Ɛna ne ɔtɔ so mienu no, the friend Anade ne ho no nso na ɔkyekyere akyem ɔda. Ɛna ne ɔtɔ so miɛnsa, the friend Siema nso na kyekyere adanse Bodwisango. Nti denkyira yepeni ɛna ɔdan yɛ menu ɛna Bodwisango yɛ mansa nti ne yɛfrɛ denkyira agona piesie ɔka asɛm ne kyɛ sɛ ɔdan ɛne Bodwisango foɔ no ɛyɛ mianom ɔmo nua panyin ne denkyira ɔdan Bodwisango ɛne denkyira ɔmo nyinaa yɛ agona nti ɛsɛ agona piesie ɛne denkyira ne menu ene odan ena ne mansa ene Bodwisango yo ensem mi say na emre a obedwiri eye nkyirafo no obedane nkyirafo no himfa bi onu a ofiri ho no okoy to mo firi nkyira no na omo kɔ abankɛseɛ so no enembre ya wo hwɛ sɛne akrokyerɛ Jakobu ene ade mpotem ho ni nyinaa no adanse ebre obebi adanse wo no ne na yɛ abankɛseɛ so di sa bankɛseɛ so no na kyerɛ sɛ ne wohwɛ awowin wasa ne adeɛ ne ani ɔmbɔhye ɛne adanse ankasa. Okay. Yo, di na kyerɛ sɛ efi nkyira no wɔnante ya ba bankɛseɛ so a ɛnɛ bunu bɛka sɛ present day Jakobu mpotem ho no. Na ne sa adeɛ a na ɛyɛ dan ɛna mo ne asantefo nya atwaka. Nti saa bere a yɛka nyina na asante ni hɔ. Na aman bi te sɛ adanse wɔ hɔ. Ansana denkyira so wɔ hɔ na asante de enam denkyira so anase denkyira ne ma asante bɛyɛ asante sata no ɔmo yɛ han no mo na asantefo no ɔmo yɛ aman kitinkiti bi te sɛ amanseɛ ɛne nti yɛwɔ amanseɛfo yɛwɔ atwumafo ɛne adeɛ nti aman kitinkiti saa ne nyinaa no kwa aman so wɔ hɔ na kwa aman hene ne frɛ no Nana Obiri Yɛboa no ne ofase ene osei tutu enti na amammre mu no se wuti akonwa so a e wo se e kan brofo mu a se wo prepare
ne obedi wade kyerɛ obi a obedi wade no wo hye da wo tete no na wo tete no nso a wo de ne kɔ upeni bi hɔ emu akɔtete no nti na ɛyɛ obiri ebo a kwamanhene no na ɔsom denkyira nti no obiri ebo a de kwamanhene de ne ba denkyira ɛyɛ bɔamponsimodi kan ɔno na hemfie ne yɛtete ɔsɛe tutu a ɔbɛyɛ asantehene no ɔno na ɔyɛ asantehene odi kan yɛtete no denkyira nti asante nyinaa yɛse ahindie ne amammre no fi denkyira efisɛ ɔsɛe tutu na ɛte asante so ɔsɛe tutu na de asante bai na ɔno nso ɔbɛsua na amammre no wɔ denkyira deɛ ne kyɛ sɛ deɛ de asantefoɔ nim nyinaa na fi denkyira saa na ɛtie de ne kyɛ sɛ asante ni hɔ na mmom biribi nti ɛna ɔka wo ho bɔɔ mu sɛ neɛ ɛsanti na biribi no na yɛ deɛn na wɔ ne denkyirafoɔ prepare anaasɛ na yɛ deɛn yo saa bere no nyinaa na aman ketewa na Amerika no nyinaa no na ɔmo som denkyira na denkyira nso no ɛhɔ na obiara ɛbɛyɛ yi a ɔkɔsua biribi ɔsɛe tutu bɛsua no hɔ na kɔmfoanɔkye nso ɛwɔ denkyira na ntawantawa kakra baa kɔmfoanɔkye ɛne denkyirahene ne ntem nti ɔno ofiri hɔ no ɔkɔhyɛ mfimfini hɔ baabi ɛna ɔsɛe tutu nso ɔwɔ denkyira no na ne yɔnko brɛboɔ ne ɔkɔmfoanɔkye na ɔsɛe tutu deɛ ɛkɔbae ne sɛ ɛyɛ denkyirahene ɛyɛ bɔamponsɛm ne nua baa yɛfrɛ no akɔ bensua no ɛna ɔsɛe tutu obu ben mu a ne kyerɛ sɛ ɔne no yɛ adeɛ ni sɛ ɔne ne yɛ ɛyɛ awaresɛm ɔne ne daeɛ nti saa bere nanka ɛwɔ sɛ ɔsɛe tutu koraa no denkyirahene bɔamponsɛm no otwa ne ti efiri hɔ nanso na ɔsɛe tutu ne wɔfa ɛyɛ kwamanhene obiri eboa no na bɔamponsɛm ɔne ne yɛ kama ɛno nti no wenku no ɛna ɔma nkra sɛ wɔfa asenade a wayɛ ne nti mapam no nti ɔpam no nso no saa bere no nso no na sɛ wɔfa no ɔda so di ade a wontumi nkɔ kuro ne mu sɛ yɛsi kosua ade na wo ba bɛɛ dɛ wo ba de na wo betu no nti ɛwɔ sɛ wokɔpɛ beebi hyɛ akosi sɛ wɔfa no bɛwu ansa na wakɔ kuro ne mu nti ɔno no na beebi obenya akwa ne yɔnko brɛbo a ɛyɛ kɔmfoanɔkye hɔ saa tam no no denkyirafoɔ nyantawantawa akɔhyɛ beebi nti ɔno ne nkyɛn na ɔkɔhyɛ yɛ akosi sɛ obiri yɛbo awuyɛ na ɔmo ma ɔsɛe tutu bɛdi adeɛ nti obɛdi adeɛ no ɛna ɔhyɛ ase sɛ ɔka saa aman ketenkete na amanseɛ ne adeɛ no nyinaa no ɔka ɔmo abom nti ɔka ɔmo bom no na ɔsɛ boma yɛnka yɛn ho bom efisɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ sa yɛkɔ denkyirahene so sa yɛne ne kɔko nti yɛnka yɛn ho bom deɛ nti na yɛka yɛn ho abom ɛsa nti ɛsa na a ɔmo ne denkyirahene kɔko no ɛno nti na ɔmo ka ɔmo ho bom ɛne yɛbɛnya asante nti na kyɛ sɛ denkyira no wɔ hɔ for mmerɛ tititititi kransa na ɛsanti aman bi ka ho abom ɛno waba abɛko yo na woka kɔmfoanɔkye asɛm bi anwum bi a na ɛba ne yɛ so kɔmfoanɔkye ɔkɔsra ne nyɔnko a na ɔyɛ denkyirahene ansa sɛsrɛku na deɛ woka deɛ na kyɛ sɛ denkyirahene bi ne hɔ ɔde ansa sɛsrɛku anaasɛ na ansa sɛsrɛku bi ɛwɔ hɔ anaa ɛno so denkyira ɛbɛsi ɔdɛfo bɔamponsim ɔtɔ so mmiɛnsa so no denkyira nya amahene 25 ebie ne hɔ a yɛfrɛ no ansa sɛsrɛku ebi nsi da denkyira ɔhene bie ne hɔ a yɛfrɛ no ansa sɛsrɛku nti na kyɛ sɛ saa nsɛm no a ɛyɛ no yɛ amanfoɔ bi bom srɛmka ɛyɛ bɔsrɛmka ɛnyɛ nokorɛ ebi a nipa no nso no wɔnsua adeɛ no yie wamba denkyira mbesua wopɛ abakwasɛm paa ne amansɛm ahensɛm deɛ a bra denkyira na besua yo nti efei na ba ne sɛn ɛna aman bi ka ho bom ɔbɛyɛ asante na beebi a denkyirafoɔ wɔ abankɛseɛ so na afei deɛ sisia wɔduru wɔtwa ɔfe aba bɛdu denkyiranafoɔ ha ne das ɛbra a denkyirafoɔ no ɔmo wɔ abankɛseɛ so no ɛsantifoɔ no ka ho bom no na ɔhene a obesi so ɛwɔ bɔamponsimodi kan akyi no na bibi ntina ya yɛmmɔ ne din nanso welu nti no mɛbɔ a yɛfɛ no ntim jakari ana na homasoɔ ne adeɛ wɔ soro nti no na ontie ne nananom na sɛ mpanimfoɔ na ɛwɔ n'ase no ontie wɔn nti ɔhyɛ ase sɛ ɔno a de ne kokɔ so yɛ bibia nti ma obi adwane firi ntim jakari nkyɛn nti ɔno ampo broni bɛsɛ commander in chief ne adeɛ ɔmo nyina adwane firi ne hɔ nti saa fɛyi ase ntokwa no
ɛnyɛ ade a asantefo ne tumi di denkyirafo so nkunim na emum denkyirafo na asɛ omo abandon sɛ obɛma me kwan a men use brofo kakra omo abandon omo hene aye ntim jaka because of ono ane ne sɛnea na ɔkɔ no nti no na omo mpɛ nti we ya na ɔkɔ ne commander in chief kra wanko efie do ɔtutuo no kra ɔtugu bebi a asantefo ni hɔ ɛno nti na ma omo bɛkyere no nti no saa fe yi ase wɔ no ɛnyɛ ade a asantefo defeat denkyirafo na me ka ne pi ende dey say ɛyɛ ade a denkyirafo na ase yɛto yɛ ho twene mo ana de kɔkyɛ yɛde kɔkyɛ nti a ɛma yɛbɛhyɛ asantefo esan sɛ ɔhene ni su bia na ɔyɛ na ɔdan no na nyɛ nti ɛma obi adwane gya nti ɛba saa na denkyirafo no ɛyɛ den nti ɛba ne saa no asɛ obi adwane gya ɔhene ni nti ɛka no nko a nti ɛma asantefo no tumi baa be capture no capture ntim jaka na kyerɛ sɛ denkyirafo akɔhyɛ asantefo ase nti anumu a na bepie ya ɛbaa sɛ otibu kodwo tibo odikan ɔno na ɔkoma asante hene na kyerɛ sɛ ɔmo na nkasa no na asante na nkasa no saa bre no na nya ade ahoɔden wɔ hɔ but otibu kodwo sɛ yɛka a ya wotie a yɛsi o ɔtete etire bɔmponsem di mrane ba kwa yɛde bɔ ne sɛ ɔtete etire kodwo tibu ɛna ɔne German na saa bre no na asantefo ne German ntokwa ɛna kodwo tibu di enim na otibureku ɛna ɔkɔkɔtwa ne ti otwa ne ti no na ɔkyerɛ ne ba ameya ɔsan de ne bae nti German hene na otibureku no kodwo tibu na kɔtwa ne ti nti ne yɛfrɛ no otiti etiri nti na ɔde ne ba asanteme mu nti ɛma asante hene kra ɛka bibi sɛ kodwo okuma mponi o na okofa de ɔka asa na kodwo tibu hu sɛ onya na ɔmfɛ ngya na ɛno ne kyerɛ sɛ kodwo tibu okwa ama me asante hene mpo na oku sei wetumi akotwa German hene ti na sɛ wa oku afade anka obɛyɛ den na kyerɛ sɛ wa osɔre bi so a misuro saa na asante hene ne bɛ na obuye no kodwo tibu ti ase enti ɛma kodwo tibu nso na ɔwɔ intelligence ɔde na so tutu fɔma no ohun sɛ asante hene no onya na obekunu ɛna ɔde denkyirafo frɛ agyasefo ni nyinaa sɛ wɔmfa abankandwa no entu nti abankandwa no ɔde tu ya ba ya beduru efutu ɛto aso abeduru dwokwa na enti ɛba ne sɛn ɛna ɛkɔba sɛ ziade bi mu ɔdenkyiretifi na bi mu ɔdenkyiranafo na aman bi mu ɛhyɛ saa etifi ne anafo ntemu edase saa bere ni nyinaa na meka sɛ ɔmutu firi abankɛsɛ so ba no bebi ɔmbedu bia no kodwo tibo capture hɔ a ɔkonka ɔmu wia na wegya ama ɔmu sɛ ɔma nhwɛ hɔ na kyerɛ sɛ ɔmu tena mu a kodwo tibo na ɔwɔ apa denkyira no ho a ekosi ɔfen ano ne nyinaa no na ɛhɔ nyinaa yɛ denkyira te sɛ deɛ ndɛ yɛ denkyiri nti ɛma adehye ni bi ka hɔ denkyirafo ni bi ka hɔ even asantema mu kra no denkyirafo no nyɛ ɔmu nyinaa na ɛbae efi sɛ kodwo tibo use trick bi sɛ deɛ ɔyɛ ya otumi tu free asantema mu ne sɛ ɔmu kɔ saa adinkrasa no yɛtwa adinkrati no a ɔmu bae no denkyirafo no so ɔmu nya akɔ ɛkoba ɔmu di nkunim a ɔmu bɛbɔ kitaa bɛyɛ bosome nti ɔmu bɔ kitaa na ɛbɔ kitaa na kyerɛ sɛ asɛ ɔmu ni agye sɛ ɔmu celebrate ɔmu success nti ɔmu yɛ saa ne nyinaa no na ɔmu agyasefo no nso de abankandwa no etu nti no obi anim sɛ ɔmu ni agye na ɔmu wɔ hɔ enso na kodwo tibo ankasa de ɔne ndom na ɔmu kɔ na ɔmu di free mu nti no bebi ɔmu bia na ɔmu capture na bebi ɔhɔ a ohwɛ twifuni ade na ɔmu bɛhyɛ denkyirane apane lower ne ntem na ɔ capture hɔ na ɔma denkyirane ntena hɔ na ɔma twifuni ankasa atena hɔ ɔnhwɛ hɔ ɛma no na ɔnhwɛ hɔ ma wo so kɔ te bɛya na ɔma afa nti na ama twifuni ade no ɔma bɛhyɛ ntem no jo ɔde free mu na ɔde ba ya bepie de adwokwa a ɔde dwokwa bɛyɛ ne capital ɛnkyɛ de nkomo no bɛbɛwie na ɔka sɛ ɛyɛ ɔhene a odi kan a ɔde denkyirafo no bɛdwiriye efiri ɛyɛ Egypt fam hɔ bibire mu etifi emem hɔ ba no na ɔyɛ ɔbaa na ɔno nso ho asɛm ne te sɛ ɔyɛ ɔbaa na sɛbia ɔyɛ ɔsɔfo ɔyɛ ɔsɔfo sɛ yɛka no brɔfo mu sɛ traditional priestess ɔyɛ ɔsɔfo pɔn paa ɔno na ohun abankandwa no na nsuo ɛtete ayerɛmone adeɛ
a ewiem titi na ohun sɛ akonwa ne firi ewiem a na abɛhyɛ abenko mu ɛna oyi akonwa yi ɛna ɔyɛ ho amane nyinaa na ɔtena so nti ɔyɛ ɔbaa a odi kan ɔtena akonwa nso ɔyɛ Denkyire nti Denkyire odi kan ɔyɛ ɔbaa ɛna ne din di sɛn Ayekra Adeboy Nana Ayekra Adeboy nti emesi ɔdɛfo bɔ mpes mo toso miɛnsen a ɔkɔ ne kura ase ahemfo eduonu num no na kyerɛ sɛ mu bi yɛ ba Ayekra Adeboy yɛ ɔbaa ɛna Nana Amoakwanta yi Adom nso ɔbaa mfimfini hɔ menkae ne mfie no a afie a obedi ɔhene no ɔnso yɛ ɔhene ɔyɛ ɔbaa Nana Amoakwanta yi Adom ɔyɛ ɔbaa ɔno nso bedi hene a obedi Denkyire nti wohwɛ de ana Denkyire no yɛnya mmaa mmienu a wɔmedi akonwa yi a wɔyɛ ɔhene o ɛnyɛ sɛ ɔyɛ ɔhema nti ɔhene Denkyire Ayekra Adeboy n'ekyi no yɛ Denkyire yi Adom Amoakwanta yi Adom nti yɛnya mmaa mmienu nti wohwɛ Denkyire ahemfo na abakɔ na deɛ no ɔyɛ youngest anaasɛ ɔyɛ akorakora ɛwɔ ahemie mu ahemfo eduonu num no mu a deɛ no ɔyɛ akorakora na odi bɛyɛ sɛn ɛbrɛ a bɔamponsimodi kan yɛde ne si akonwa so no edi mfie nwɔtwe efisɛ na ne manfoɔ no wɔ akono saa bere ne nyina Denkyire na bibia yɛ ko nti ɔmo wɔ akono no ɛna Abubakar Denkyire no ɛyɛ Rempiampem Abubakar no nti Abubakar Rempiampem no na ɔmo ba efie no na adehye no adehye a wɔso odi a odi mfie nwɔtwe ɛna ɔmo fa no free efie ɛna yɛde ne kɔ akono ɛna na mpanimfoɔ na wowɔ ana ahemfo no wowɔ ana na ɔmo di nkunim nti edi nkunim no na yɛkyee ne hene wɔ akono hɔ a ɛno nti na yɛsɛ bɔamponsimodi kan no a odi mfie nwɔtwe no ɔno yɛgye ne taataa yɛde akoraboɔ na yɛgye ne taataa kyerɛ sɛ bullet ɔno bullet for war front battlefield ne yɛkyee no deɛ yɛde bɛgye ne taataa gye sɛ bullet ya nti ɔno yɛde bullet na gye ne taataa nti ɔno yɛwo no komma so ɛkonwoma so ɛnwoma a yɛwo no na yɛ ɛko ano nti no edi mfie nwɔtwe bɔamponsimodi kan abusuafo ha na yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛde bɛsi lawyer Emmanuel Kojonana ɔno ɛyɛ legal advisor to Denkyire hema Nana ama yɛnsu asara ɔtɔ so miɛnsa ɔno nene ɔde yɛn afa ɛyɛ abakwasɛm a ɛfa Denkyire ho anyɛ hwɛ koraa no yɛate biribi sɛ ɛyɛ ɔhene a ɔde Denkyire foɔ bɛdwiriɛ no na ɔyɛ ɔbaa ɔhene a ɔdi kan afei Denkyire man mu anaasɛ ɔman Denkyire ɛbɛbɔ aseɛ no ahemfo eduonu num ɛno ɛne ɛyɛ Denkyire hene ɔdɛfo bɔmpes mɔtɔ so miɛnsen ɛno ne the 25th king a waba bɛdi so asan so ama yehu sɛ ansa na esante bɛba na Denkyire wɔ hɔ mfie bebree na ɛyɛ bibi ntokwa bi ɛna wɔka aman bi ka ho bom na kwa aman da wɔ ano ɛna ɔne Denkyirefo bɛko ya nti wedin no ɛyɛ esanti ɛsa yɛka sɛ sa ɛyɛ war nti ɛna wɔka ho bom a ɛnɛ name a aba bɛyɛ esante enti na aha na yɛde nkɔmmɔ no esi ɛdamase